no ya dwen betumi aso ano sisia na eno susu etie no ugbowram ewo mra sebedwafi apanyon na ye mra sebedwane di ma de hia won mo wa west abato mpesu aso ejere mu se koko board se afimpinu ne aduonu nan ene afimpinu ne aduonu num obatoto koko wa bra nkwaje bosia obisa se sika no benya afiri hene Ghana anum se nkofo bebre bie hotel wo mu enregister enam so ama mpenfo wo mu hwe hotel so ewo Ghana e da sade akwa mawura no se mu hotels no musia mu register na sensu no opanyini bia wono woye de kireni ewo suapo e friend se kaf mu o wa bi se jabani sikasam ani dwadie mu a no no so kiremu se watete ese wono mo april to me mampanyi de bia no mo kiremu so o mo be 11 afiri ho o se so mo be yi a omu yi a what next akosi broni kasa e de di ho we eni afofo bi na nwumre yesi adwade nam se enwumre no nsia akan kasa adwuma ko bi adaroma ena ebo so yasene e osika fam Jubilee Hospital ya yarsabia ba ko jan naso people yes honam dodo uti unase uto asintini okaka oden na ye fa ko Jubilee Hospital wo mabene wo mo obre wo betu yare nase ama ho ato afi Akim State University College e school pon ba ko eno so wabufra bi peso okonanim adwuma bi odi asi nani so opabodi nkrata ni munyam wo ma e Akim State University College e ho ena so chuka nfi enfa ngofa ba bia na wombe bo apapa pom so ema sika nwumre information centers ebro adunum eko adusia ebi obono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu eto ananto sport original adwoa asante atumamentia one ne ho kani womsu abiebiem deja ya wom fa kase fa wadwe nkyerɛ fa 0533 898915 0533 so okuta Yesu moja mekyerɛ yam phone na fafa SMS na okuta smartphone nso a SMS anasa WhatsApp yebekenkan among Facebook live nso aka ochame kwame adaroma ochenkwame nkroma onunu ntrim kama ena ode ye ko Facebook a kono se bra na nso fo adwe nkyerɛ befa hɔ no mu anwumre yi asomfo eye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wanimukan afe anidie ne obuo kwa so nsem no nkyerɛ mu ni fiti ase ye de somo sade nsɛmtwerɛfo de soma yene Ahenkan FM ye nsɛm no se de afiri eye nnuane ani kuaye ensenkaye ensuso emuo na ne nyina ene se zisiam no kase Ghana se yanso ye bredi animu ya so betimi ayehye pa etetiri kom na bi betimi ato man ewa afimpino ne aduonu enan yi mu na ene sen o kire se awiemu nsa kiraye no ede ohaw kase na ede ebra o mayi esan se mpempe aduani akire mu ewo eye etifido mantamu a wo kire se epebrani a asi wo hono no enam so ama enei asase no emunsuo nyina hwe asase ne papai etu dua no baye bia wa asase ne so a na eyade se ewu na ejarawusam ene de aba na empanyufo a enei uyade eye nuane ne kwaadwumade ntotoya so ahye wonom nsa Ministry of Food and Agriculture ejawmudi enkarupuni mantam no omwo eti bibibia ekoso ofom na eya na woso mutwa na mo ansana omatimi so do mani ahunu na won sa do magihye wo enuoma na ne sa yesu entino osuafo eye kuaye ene enuane dwumade ntotoya so eye owura abranya champon woni osuafo na wesikasam dwumade ntotoya so owura Dr. Mohammed Amin Adam wanum aka abanchiri mu asem no kaso matiasi foma eno muni na mu a ewe sam yaye ya ohayi ekoso no mu bowram ewo ayebono mantamu na wanum ekoye no eno mu chem se ampa okosra ayebono east wanum a nyame anim ne kran ni obesebeti kopo akuafo ne bra pa no baye no eyade se ni nyina ehye obeka se aseda pa na yade aduro a no eya hyiwura bi apetepete no baye no so ni nyina ehye na eye epe na akwakofa sa hawei ede aba na enumuo no ana osoafo ne wesikasam dwumade ntotoya so Dr. Mohammed Amin Adam editu do kyerem say dia ekoso ewo eye tituru mantam ewo atifi edo no afam no wo say ya rewosam pa na wonum te yenom say ya tesem sa bi keke enti ewu kohia so mo abebo anan no mo do mani krocha wisi akohunu sa dia sebetie omo so omo koye so ampa say dia kuafo no e kan sa pepe na ekoso enti wo so osuro kura say
one shot inflation no say nyoma boɔ ejira faako anase ekosoro anase so etie no wose wan ra na wo nsenka na kwakwa bibi ohɔ ebra edi anim yi eti wose manim ya no wo mo enso ehwe anim say do mahuru no wo mo de wo ehyehyeye enso bekɔ no mo de kwakwa gu aproso ne apa no so anu anim ya ansa krampo na ohaw no aginsam. Inflation could be out of control. I mean, compared with the target we had for this year, we are seeing inflation coming down. But when you see events like this, especially in relation to food inflation is a major component of the inflation basket. And therefore, when you're experiencing shortage, scarcity, it has implications for pricing and therefore for inflation. And so from the point of view of the economy, I'm worried about the effect of this economic growth. And when you are not growing, it means you are not creating jobs. I'm also concerned about the effect on inflation. I have to be frank with you. The minister made a presentation to me and my team, and I was worried. I was really worried about the situation. But coming down to see things for myself has made me more worried. Therefore, we'll have to go back and sit on the drawing board and see what we can do immediately. He may have mentioned that His Excellency the President is equally concerned about the situation, and he has directed the two of us to come down and see things for ourselves, to really assess the situation as it is now. And what we are seeing really shows that the government has to do something quickly. Adesimama na eni awuti yei ayo oswafo ne hwe eye sikasem dwumadie ne ntotuye eso owura Dr. Mohammed Amin Adam na nanusi ya pe ena oswafo na hwe nnuane ne kuaye dwumadie ne ntotuye so ayo nmanyamfo Brian na champon wano so ekire mu se ohaw na aba no anu ode pa na yawo so so akuafo no ekomuo no wati asiasi okuani ubedua no ba na wohwe ni musitimi agwam wasekyerema ye mmere na bedua no ba ye no na sebsebe mpedua se ekwakoye obreguo no wose ya ne hadwene papa wapantu die enya asama waso omdeda so kura na so omdwetwa om na ase animanimu ya wose aban no enso ebamuo na de obetima ye de abo akuafo no woye na otuwa na mo entem so ye yaba be huno nema na nkran na otwibia almost any report answer na farming season so be sha ase no yenya meteorological report said there will be this dry spell but ne nim say ebe ebu betwi ama ababe ye ohaw e de ama akuafo no nti free Bono East Bono Oti and the 5 northern regions there akuafo no dodo na no omo no ba ye no ase aha ejina ye wo ba bia efe haja to krom ewo Kintampo North nti ya semu aba edikan ewo se yen apapan ye hwe ne yeboa akuafo na woni no ba ye no ase no se ne be ya wona wonsa be den ebekọ wona no ewo se yetimi boa wo mu na nsuo ya etutoi se won Adesimama enya uti ye oswafo hwe nuane ni kuaye dwumadie ne totu yeso woni monyamfo Brian na champon ena uti ne nka no na asama mpanifo no da so a wo ka aswafo hwe nuane ani kuaye nsem so kra eka BCC ayi ena cheche ni baako ewo school pon baako mu chese nya brofan kase ne hia enya obeka ne dede da chenze mdwofo ne hia na minister oni aban ewo se nya kukudo ka asem che mu pen se oman mu ohabi won ma yekoma enikwanse yekom esanse ohabi won ma yekoma otum se nyia no no eguo bebre nanso se ebetumi nya kukuduro na ya tutu anamon na ya ye bibia fa wama sa ohaw no etu atwa no yenye ne asam ya wate se de ma ebanufo ne aye din te se de hwe abanse ne ye hwe se ohaw no entity na de na awreho na etan ne se won mo de ohaw no ebi nka wo munti eye o mo nte se hyehye na opanyina okasei eye Dr. Benjamin Ochre Ankra oye cheche ni government lecturer ewo Central University na panyina asema oka ni nan se ono de oka ni pen acheso afo hwekuayo ene nuane so onumnyafo Dr. Brian Echampon oka che ni pen se adwuma ne ada hye ne nsado oma nani nkokuayo ho esanse no ene ye ho so afo na yesi oma nani nkokuayo ho ana oma yati kuayo aso ye ama no esanse se de be ye nuane eho nkwa atwe wina no echese aduane yade bia ehunya papa se aduane ni hono ma ekom ba wini papa na senior high school na nsenya akure ekom titisi wono mi
okwa enkoda ni bo no ma ekom tumi wi omo san ne nanim apai aye ho ya te se de ope aba no ekom tumi wi obia hu na ho a azo otu ahwea enti o se osofo hwe nuane anu kwayo so no na dwuma no enti o ma nani nya den na o ma nuane mbu ewo Ghana na nuane nso bebu a efiri kwayo mu se kwayo no nso anyina so a na se asamara na eba Dr. Benjamin Ochre Ankra chese Ghana anum se ni na no bia ba kwa no mu tiema adwen kan wasem sisi ase wo mu nya nso mpungu mu mfudie so no ehonum na nuane fi ba pa tifidu mantem ne mia wodo bia ebembe no enuane firi oba papa na Benjamin Ochre Ankra chese wo mu su ensuo ho nanso Ghana anum se yenhwa de ye wakosom dam wo honom ye wo voter lake honom ye wo sutade ankase bebre wo Ghana anum se ye ni na no etene kobo pum kwa ayenya mfaso bia mfrim enti adenti na aban no ana oman no ana asoye no womun dwen bibi se bia ye ti bibi ana ye dam kuma bi asenso no etian kobo punum no ne amana begu sa dam ne mu na makuafo mpo de adidwuma ade ayemfu ana ye makuafo nyemfu a ebemben dam no no muntumi enya faso nya ensuo ngudua nuane no so adenti na nya bibi sa na ne akuafo tiam se yepensuo ye nuane sayo yepensuo adenti ene wo se koba ne sa wa abra nsuo nsu abu ewo Ghana enti Dr. Ochre Benjamin chese ono de ni nsusuya no senkabe yankaban no entete dam nkituo bi ewo nsuo ankase on na akuafo no enye nsuo abribia wa abra opasi wa abra nsuo to wa abra aye ho ne ho na wo munya bi engo mu nua no so sede be ye nua no ho nkwa atwe ewo Ghana anum sei Owura Benjamin Ochre Ankra oye chirechire ni ochre aban nneoma ewo Central University penyinu yi chese uye nipa dasani na so wo godo so wo sikao so wo kaso so wo danyo na se wunni aduane a wudi a oye den ubewu enu nti yaso ye no a wonom hwe nuane so won ma kukuduo ma wo mu na munya kukuduo ntu sa na mo we na moa emanuane a ehon kwa atwe no etondwa farms ni pio because of the insurance authority and also a man for the NSA. Behwe na asoman no ya nyansuo no e de aye ne beboa ya nanka ebio along the path to say bia water lake na ne de chichire dam na isane no nanka etumi aye yemfudie o se entumi nye new dam kura na nsuo na etene abesia gogu eponim no ke betumi de no ayefu a anka beboa ya me say ubetu anya gold e diamond betu anya japade nyina akom de wa obewu nti yema ya ni nko agriculture so agric minister mo ni nko so na mommoa ma ye nyire ye ho se ye be ye farms ni ya ni yi enche ye bia na body ebusa o encha si o body eboa dendende encha na tomatoes moko na abasa within a short time na ho asan ye di what happened to processing kwan be ne ye fa so ye processing nanka do time a ebeba dodo na ye ho kire ya anka yakwa kofa no aba be use o manya senke bia ye oba ne be man kemeka se ye oba aye ni mu wo nso yenya boni yetumi wo papa yetumi wo pa yetumi wa bopos na nka de ntina yete Ghana ha na ntosu ho ye den tumi tontosu baako 5 cedis ntosu baako 3 Ghana ebi nso gro no abeto ne ho abobo ntokuru okwa no watwitwa afirim na se no unwie no atwa be 2 cedis afirim na aka 1 cedi no watwi ade ntina o se ba ne sa bode ho tumi ye den yese bode aba yese bode ko Ghana a enye UK a wo munyafu a wo ni asase papa ye won asase papa obeti yese bode aba bode ko enka wo se de bia bode wo ho esan se bode aba brema nanka ya ye bibia de bebo bi ho ban enyanya ye bedi nu nyafu na ekonso na akọ ne erahram onipa mochi so ka se ye Benjamin Ochre Ankra oye governance lecturer ewo Central University ni susuye ene ne nsemode tudwa eno no Adesimama eye onyunubre akan kasiabo na yesinkonya so ye de esomwo no ka na se ne so se kasabdeta tretei eye Ahenkan 93.3 FM na ye kuyanim ewo nsamfufro enso emu a anye ekuaye mu a ne yeda so ye butu ye na uboduam ewo abedwaku a ye de Ghana ye kokko ensanka ye de ahye wonom ensa obi aso nim se o mayi kokko na ja yenya kakra bi di bo man hu ebra da kokko be yira wo mayi mu de e de ababa tudwa e kire mu ese yakupon ya ado mo hwe nim se afimpinu ne aduonu nan ana afimpinu ne aduonu enum eye aduaba ensoso ebremu ono omo wese kokko na ba no omo beto wa abre omo nkoje bosia emfamfiri eye amana amai bia so na sa amani boyi
opanyin onu na twia kokoboda no ayowura Joseph Gwan Edu wono na de asemi betu dwa na wode asemi eba ye no anu o kyerem sai o hwe mfie poli aduasa mieruni 32 years Ghana eduru koko bire bia ne abetuto koko agisi akwaje bosia na ye de ababa toto eduru koko bire bia ne akwaje bosia ne de ababa toto etianam so ma Ghana fododo na kasa echem so mo dwene wa mo ntia ase sa de na firi hene wo mayi koko wo mu setam ewiase afa na nyina ye ne Africa Span ye dua koko ye koko waduma enu so sika wo mu pa etiaba ne se na abra bia ye ntimi nya sika wo ye mai mu afa toto ye koko na gisi ya konkrofa ma so ne akwaje bosia de ababa toto eti ye nya sa ade no na ntiamanfo ogusu omo kana sa koko board for so ate ana mo kire se wo mo na mo munim dia so ati sha nneoma asisi ade nyakopa da Roma koko ne betim de akase sika aye nya no o mai mu e de atotobi asemi beto dwa ya nkrofo bi muni ya mati kokum uko ayedom keto amna sebe dwafi am dom edisi amanyoko na wo mo se ahene ne ha wo mo ntiase wo mo ntibi mpanyi samda se yesi Ghana sisi ano yankwaje busi ameto koko na anu nam so ama obowra mo amna sebe dwafi a deputy ranking member awo aye agriculture food and cocoa affairs committee aye Dr. Godfred Seidu Jaso na orura Jaso de atodwa wo kyerem se wono odunu wa wonte ase asembusa obeso obusa eye koko board fo ne se sika na wamso de beto koko na enya bosia sika no omo enya sika na nkasa free hini sika no mkofa free hini yei enu ya asembusa onu de wo busa tiawa so mu bitimi be tena se sika ne betimi enya free ha ani betimi enya free obente wo ana asumasi wo waso mutimi be kyere nko ade a onu de anyamia nim ne kura no obusa tikopo ewiase de obia nu otirifo asampa kodo obia su nu wonu ma wo so ogu na no obeka so wompe ogidi yesin kasa agira sidie wei ekemu da ho tron mu da ho pa na so so onu de na dwendwe kase ye ba bia sa sikai ye betime anya firi wo Ghana ha ana otem se koko bodo akora so ko onu ma wo ma se da mpanyufo na bedwe ko ni timi toto no mababa bia awa asoe wonu ma tesa ampa asoe na kasa nya sika bia wo betime de atoto koko no anu ti no mo kase se eye koko board fo be kase afipinu ni aduonu na ni afipinu ni aduonu num wo mo abehwe na sika o mayi ye wo na ye de betuto koko no wo so mo de o mo se ansire o mutrim na ansire o mutrim atena anu ti no wo mo hye so mo ni atotwa rura ni nta kuku danfo nyina be konkunyasie no mo nyina ato adwene no mo hunu ekwan yo befa so akoko anya se o yase ebe eduru ebenya sika de atom na afie beduru ne beto koko akuafo no ye be ko mo akototo mu koko ni enya sika ntwa wo no mka na no so eba beda ne brabo o mo chansa ha ne pa de o mo ntra ma koko akuafo no emefam da biara eda yentie owura Dr. Godfred Seidu Jaso. It's a dire situation. And I think I was expecting COCOBOD to be forthright with the information so that Ghanaians can interrogate this and sympathize. But when you try to press it over and take a deliberate policy shift, when really it is of your incapacity and therefore inability to be able to source financing, I think that's disingenuous and Ghanaians shouldn't be taken for granted on this score. It's not the way to go because in the specific case, COCOBOD is in serious financial crisis. Adesimama eni awuti ye wono eye deputy ranking member ewa bedwako mo na hwe eye kuaye enuane ni koko wo ensankaye eso mra hye bedwafie wo ye mra hye bedwani de madisha wono ewa wa west abato mpesu aso Dr. Godfred Seidu Jackson yantoa ensam ne soe Ghana Tourism Authority GTA womani abre papa Ghana anum sei asana betumi ato aduane asana betumi aye ebie baabi obeton san na san nneema no ene asana betumi asi ahoje biaye no hotels ene guest house no san nneema wani na no asana betumi asi aye adwuma agiska no e wo se Ghana Tourism Authority for ehunu udwubadie mu na momhwe se wapomu agyinagyina so kama sede be ya odi kosum ni padom no onkofa yare bia enkoforefore obi na Ghana Tourism Authority say woma hunu se Ghana anum se enkofo ni ate papa na e ka se bi se omo ani chi a oma ponche ache na de enkofo bia mo mani ate akoduro no womo yama aponche ache na wobema na ache nso Ghana Tourism Authority say ye enkofo bebre wo Ghana anum se ya
wo ma biebie hotels ana mo hya mantwea egiska egiska na so aban mu mpo wo mo register say hotel simasi sokotwea hotel Asikodem hotel ABC hotel ma register aname register wo mo nkonko yes registration nti wo mo ye adwuma na so aban mpo nim se hotel bi sa ye adwuma a ono nso wo mamu entesa awreho Ghana Tourism Authority senya nonko ye wo choba sa wodo bi wo Ghana num se ya obi won ma bekọ na se Nevalando se dio na wo choba honom no ye adwuma enso register oso bekọ obi won ma na aduane bi ode asikwan na oton on register obi won ma bekọ drinking spot na she corner baby no ye adwuma on register na nkofo nso etwa bi wo ho na eno na Ghana Tourism Authority say sankofo weni na mama biebie nnwuma weni na no muntumi nya adwuma tra wa abra mo register ana wa abra mo nkonko hwe mu mpom me hu sampa mo video mu no yare bia anim na mo adwuma mo ye no so eho tinti obi kura ba beto aduane ana obi kura beda mo bia ye ho ana obi kura betonsa o metete yade bi emfanko enam so for regional director ono eneda Ghana Tourism Authority GTA ano owura Alfred Asumadu papa dia tudwa chese die won betu enkofo weni na so sa papa na kokobonse ma mode ma hotel adwumafo ne se uye hotel ura wasi hotel na so onim so on register wa ban mu a ginaye azan vantini o ka kire obi a oya nanta sa nanta ginaye obetime ginaye na ya ababa o se so ye hotel ura na wasi hotel ya adwuma enkofo beda enkofo ko uji usika unya onfaso uji usika unya onfaso na so man na utim no on register ma aban ni hu e ma aban so nya ne kakra ode bedi dwuma aboama bambon sem agina ne naso wo sai nipa no msi gina ye papa ezan so mbe free dwumadie bia si gidigidi na o ma fra sempo dada ye ba ne be hwe onkra tamu ne hu se hotel ABCD we omu register wo mu din a maso be yeshi ye be ma mra no ene motwini ti se de ye twumuko maso be yeshi papa owura Alfred Asumadu offense wo ose afi choba fo no ene mo tonton nuane indomie emo wache bayire banku ewo kwan ho monso munyina ye afi mo bia drinking spot monso motonton sa mo tonton apetition ene de eka ka wonina monso munyina ye esanse untumi mie sa anwuma wei wa abra wo ton aduane ana wo ton sa onko hwe ompom se bibi wom yare bi wom ana yare bi anim osi da bi enya de ombe pene ne apene kina esanse se wankoye sa anwuma no mahu bobra obi beto aduane ana obi beton sa ubetumi ama ne yade ama nipa ne de akọ owura Alfred Asumadu to an nsem so no chese yade a wo mo de ba na wo mo ye pe ne ama certificate ye hwe ompom ne hu se yade bia na mu a ne ama certificate said bia obetumi de aton aduane ama foforo nso adibi enu nti obia emo abo an ho titu ni hotel fo no on register ya ko register anya sa ne ye chew waso be ye was a ultimate assembly, a call register of business. Now, the Bayan say a Bayan inspection, a share a pomode certificate, a war homa, or Moya Juma was Abia on. The holiday yesterday, a Juma Rafon say, Omumbo dia na Omunfa, Sanko free, Emfa, health screening in my for far now, no, the Juma. On cautious Dipano said the Sabi, the hotel and a pomodin to say, the Odoa, Sabina, Yaria, Side by one, the holiday. Adika city ya show ni na baby a wodwuma na wo ni die na ye na ya mawo ye certificate ana ya sticker no we dey say tourism wise no ya ji watu say obi abetumi aba ho no mo na formal inspection no ye hotels restaurants akese no omu na ewo formal no no mo de de sabi emu ade kakra ube call registrar general akọ register company district na wo no so dey say assembly so wo no registration o ye mamo Owura Alfred Asumadu santo aso kire sei obu onma de Ahenkan ebi otie kase wasakra sisi a nti opeso ko register na ohun kwan obefa so obe register ne company ohun kwan obefa so obe register ne bar ana ne choba ana ne drinking spot ana ne hotel ana ne aduane bi oton kwan bodwobodwa ohun kwan obefa so obe register na o kire kwan obetumi afa so ama odin akon wumam e wa ban mu Bia West Hotel now be see a register mawa enema ba ko be ni bu ho ehia mai uba ne be hwe facility no ne yehu
was a hotel we mu great in the so it be a budget hotel be a 1 star be a 2 star be a 3 akopem 5 until the who grade the cry do better so now to ya who scanner me amount letters because you hear approvals and endorsement from police the police no be share the banner was hotel no ne ho asem bi o police criminal record bi ana obetu ya yes adwuma and I say emrama ho kwa say nipa was a criminal record to me yes business we ne yako EPA for ho environmental protection agency no so aba bayi o mo de no so the report aba ne yako fire service o mo so akwa o mo de yako assembly environmental health it the tourism authority e person say ansana ye dey license no kwa ko baby say e ho de hotel obetumi akọ no na entokọ bi ye ni ho imbo ye beje obele permit no kra no owura asomadu to aso kan biem say wo abeya so den abeka sam de masi guest house masi hotel my way entimi register oya me dem register nya de mefie obi a me amene oga me manyam sika na masi me dan enam de business eva oba de ne register me register hwe oso wo abeya san abeya ho chinchin kukutan wa etako enu ntu register no asotwe e wo ho ma opa na asotwe no okire mu sei ya manfo edi nkita ho se de be ya wa woni license no o bebe ya so ye ne ni edi nkita ho na ya kire wo kwan ya obefa so a obenya bie obi wo ho a wo ye onim obi wo ho so a onim pa wate ye nka eso ba na womba ni nyina asotwe wo ho ye wo krate bi ye friend closure notice ye de bebo o hotel ye de bebo o drinking bar de bebo choba e ka kire timamfo se sabia ya ha no eni kwa se oba ho betohwe oba ho bedi dwuma bia etufuo ye bodahu se wa wo sa adwuma we bibia no e besere no waba ombe ye seti eni ba na eni omutu ana mo wi a wa waka akire ne de e ba asotwe kakra be wo ho ama onipa amotiri so akase yowura ono ana akwa hafoma ntemu a oye kwanchefo penyina oda Ghana Tourism Authority GTA ano owura Alfred Asumadu nene ana motiye no abusuafo eyatoa eye onyunubre akan kasiaba no eso na ansana no ma yenidwa emra ansan na Akim State University College yada wanuma se bo no mabaso sanso mo ba ye omoboa ama sebsebe mpreduasa animdifo wo nwumasuamu no ekosoro papa na Akim State University College samega to safimpino ne adwonu nan ana afi afimpino ene adwonu enum enwumasua sese pro no so no wabie wonma prum ade atodoma wo hwe so begia desuafo foforo wonma titiru waya krado se first degree programs no wo so be free ase na o ma hwe na o ma jiwo enim de no so o mo mrai na o ma peke wonom so admission forms na bibia konkan emfa ma wo mo me pa cho se nhye ne sebetie wo cho se okuta eye wasi SSC anase ABC abodi krata na odam plon first degree programs no obetimi so ababaye ewo na so ye na eno so achi no wo school to aso enso emu na wo gina pay twato waseme kan che se bomodien na ebe peke eye admission forms no etiwe no transfer no wie ya pe na che se wodam wa akuta HND ana diploma body krata no 2-year top up program o che se no so ekoso kan wen na so fa ho ebe hyem afe yeso ekuta ICA Ghana ACCA CIB CIMA watchese yasoso ya qualify yebetimi apply na bibia konkan eno echi wadi mfisia polypoly aduonu edum ede ekura watchese wuwuse no usutimi apply na ade anu se na hihye wonwunie oba ebe mo atwere entrance exams o pass pe odam esanse wona emfa wo se okuta SSC wasi abodin krata na se unibie o de hia so oba ebe ye wo entrance exams no utwa no ano no o to aso akwaju nim die bia wo hwehwe na waye nhyehyɛ no se de be ya yenja obia ewa akire obi wonu ma na watwini mu no se de osibi ye busy no enya asem ketwa enti waseme gajo se na watwina wie ye no so no waye nhyehyɛ ya eno so enwumasua ne ade kire ekoso eti weekend programs no eno so wache se ehye egu aproso den eno eye kwasiada ne memenda no na asem data tuonie obi won mo se media media Kwame Nkrumah University of Science and Technology nkwana mwi ampasa miko omabodi krata na mepe sana tie de ne meha ho wo kotokuma mu admode a Akim State University College na ata panyini ene ye KN University no enti wona atakakra to omunyina no ya bekronsa
eto obi kɔ K University na obi so ɛkɔ Akim State University College a wɔn nyinaa wi a abodin krataa no ɛyɛ baako ɛne yɛde ma mo eti ade na ha ho bebre atwa kwa tentene akɔpiem na asantema ntam so deɛ ɛda aboa nya asɛm ketewa titru pa ne sa tech ho no ha do ba bia do tiri beto kra kwa gyinim de ne asɛm school fees ne so nyobi na bɛka kyerɛw wa kwa abon say yes na ɛnu nti yɛbɛhwɛ ne akɔ Akim State University College na afi no timi so aboa yɛn bɛpa twɔnwoma na yɛsua no ɛba no dwadie ne sikasɛm to yɛn ho a yɛsua ɛyɛ BSc Accounting, BSc Marketing, BSc Banking and Finance, BSc Human Resource Management. Afe engineering programs no ɛyɛ BSc Electrical and Electronics Engineering. Anase ɛyɛ BSc Computer Science. Adeɛ sɛ no so yɛgye wonim de anya asɛm getwa. Na mepacho do ani bekyerɛ mu. Ɛwɔ ɛyɛ asane, achema sane. Ɛwɔ na school yi enso atena ye ebutuo. Na ufri ɛyɛ enkampuni mantamu ɛna do ani kyerɛ mu achemodan. Otra asane na otra omamusie ya na pɛ mepacho school no ebutuo odmo no. So ufri odan do ani kyerɛ mu enkampuni mantamu so de a otra ɛyɛ asane amusie ya wonu mako anim kakra bia no ayade se school no enso ahwe ye na ho no no na ye ne watitiri bancheye ye mo modern kwa be fontentan so ne pick forms no e ho do mai www.asuc.edu.gh www.asuc.edu.gh na afi no ebie portal na mawo ebie mawa ye bisabisa wonsem na wi ya no kama uwia na afi wasamete so de amampanyufo wo mo sabeka ebrese mo beto won sade afrew na afi nkomo no matoa so enso e de free won mo ya fra 0558 63 39 57 0558 63 39 57 ana 0207 16 37 87 0207 16 37 87 na fe empayfo agye so na nkyirimu aka wachi no omso ahwe aboye ama yensa atimi aka na mepacho Akim State University College no yenye so enso discipline, excellence and development, the greatest name in university education. Mepacho yankwonkwase ye ho yare yare honomo eni nipa nete ye kan se mi sensamfu nti na yemfie ho ene post station so ho obi din se hunu a obi kwatwutu assembly man kwatwutu shutu nipa te assembly man oku nipa nyiza mu o da bi nipa ogun mu apozi fa be cheno kwan isi ensamfu apozi fa kwakotetim tietietim ansamfu wo ma ewu no ma asem na ede ana assembly man asem oda ne eja no sanso ene yare nti ena yare sabia ho nyankopon de ni hihye mu de obi ante ase enso ni hihye ye too much papa oboye na obo yare ka ye ho ena osama nipa ye yare a obi na de na nyame wanya yare no preku enya ba enso be ne den enti wama won mo omu aben ewo yare wa wudrum no sana sankrofo enso wa ye binum nso a wo mutumi ye mfidie a hwehwe nipadua ne mu ehwehwe mojam ehwehwe adwunsom ehwehwe onipa nani ene honam ne mu nina eno so de saadwen ne bi adom abrofo ne ya bibifo de wa ama ya saadwen ne bebre o ma ebi nso ebinum mfa nya adwuma nti abrofo no mo ye pa na eno na obo dan ne mpotema businessman ba ko na ni da fom na odwen nipa ondo nipa eti nipa ase owura Kennedy ono nso ahyeda kokram fidia tela ye di nipa hodwuma e ma yaresa gina so pa wa kram fidia ba abegu na yaresa bia efe ni Jubilee Hospital enti ono mo no ko ono ma ye mreo ye nya dwuma mresa ho he wonsa eno ana wonsa na heden ne ehu ade kro wani a ne ehu ade kro waso ohune wosen de ye obia no ye ohun fidia ye de hwe emma odwumadie kontem enti me pacho Jubilee Hospital o yare afa ma me ko fa papa ko fa nua ko fa o sister ko obi bia ho dodo na momfa ne ko ho honam ne mu ana honam ne ni se de yare ne tie bia won be hwe adi hodwuma mo meka ne magyade hin se ye sichi yade mujabroso se ye dwonso yade se ye eyefun yade uti yade hwanwa udompe de ye obia no odi ko Jubilee Hospital a wo benya bre amon enika sam ne se
wɔn biaya emada biaya memada biaya nkwadada biaya mpenida ɛne de egu gumawdo bebree wɔn private ward a ɛno nso ebi a wɔwɔ pɛso nko a wɔgye dan a ɛno nso ebi wɔ hɔnom enika biem sɛ ne yɛwɔ amozamifo baabi a wɔn yɛ asɔre ɛwɔ hɔnom yɛwɔ baabi a wɔn tɔn nnuane ɛwɔ hɔ yɛwɔ baabi a sɛ nneɛma wodo bebree ɛwɔ Jubilee Hospital nti woduru hɔnom na yɛankyerɛw sɛ hospital a wobɛdwin sɛ bi a yɛfie sanso woduru hɔnom a you feel like home ɛno no Jubilee Hospital ɛsanso yɛ operation anase surgeries wɔn theater wɔ hɔnom wɔn yɛ surgeries bibibia wɔn yɛ na wɔn gye insurance aban deɛ ɛne ankrankra deɛ Jubilee for edidi dwuma afi wɔn Jubilee pharmacy ne de no ho hospital no wɔ ne pharmacy dada wɔ hɔnom a wɔn de operate hospital no but said the okwa bontian kofo bie drugstores pharmacy ne de keka ho no wom so ewo pharmacy no so de ne ho kra just that ni na ye nipa ba ko dia ba te de ne ho na for hospital no so de ne ho enti Jubilee pharmacy no ebi wako different hospital bi ene amu aduro bi se kwoto wachia wonya bi nto a oba ho a obenya bi ato ana se wo na opa aduro bi ato ukọ on ma ye beton bi ama wo de opa bi aduro bi opa bi a wonko hospital ewo Jubilee no ukọ on ma ye beton bi e de ama wo me patro wo mumienu na ewo amantra aboabo ene odan kwantempo no so Jubilee pharmacy operate 24/7 anajo 12 ukọ benye durato anajo 2 benye durato ahomachi 6 obenye durato anopa 6 obenye durato ebiri bi obekubia no omo ho no mo ema wo frɛ 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784 645 0241 784 645 uni Jubilee ending also adesimamba yetoa eye onyinu bia kan kase bono eso na ye bowrem ewo sikasem ene afei eba na eto ho ensenka ye eso a na sedie nyina no ede anim adeja ese amanyoko agodwe wo mu omamu ya no mo ene ade hye na wo mususu se eja wo mu odim dio betimi aboa ma Ghana so so afa ne tuma pa afra ne sa yo so ntina afin pinu ne adwonu ena ya bato ede anim ono wo mu gusu a ene na mo ebontoa eda mu wadi kire wo mu etirim po no mu nim de de kire wo mamma se de be ya bato obi ne duru a ye betimi aswane ato abade ama wo mo na usem Ghana so so de duru abato adwubadie so de a eyamanyoko atetawro bienu ena obi asu anim se mu baako betimi adi nkunim anase mu baako ana one Frank atuni betimi asu adi nkunim National Democratic Congress adisi amanyoko no pepe wono oni abamu auto opposition ana New Patriotic Party osu kokroko amanyoko MPP wo mo so wa abamu omo na eguso omo toto nneoma yi na Frank atuni de ma MPP amanyoko no mampanya be de che Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia sanso na Frank atuni edema National Democratic Congress adisi amanyoko no Ahenkan Akan mampanyin owura John Dramani Mahama na omienu nyina nto aba wonmo egbo no mo nsam mo eka no obia Ghana fo bo se Nyankopɔ ya adom na otimi edi nkunimu pɛ woba eto ayetu afɛ ne se E-levy wobɛhwɛ na watwam esan se ya ade a emwa wo manyi enu achi eto afɛ ne se betting tax no omo se se no so omo bom betwam se betting levy nsusu omo so omo bepɛ enu so omo betwam ani esampanyifo mienu nyina wo bia Ghana fo bo ewo ho na no nam so ama ede nkoma ba kroma nkofo bi sase na sa atu ewutwam a na dia biem na di wo no mo wo de to foforo ba ana utwam enu anu no eto na wo aka no enu ana wo ba behwe na wagege dia bo man hu abla na ensembuse bi mu busa wo na ebi moni age se aja yetoi yesi ebetwam na ebi musu busa wo ensem ebi musu tem se ye nyama ne konkon ho na obowrem ewo eye CAF University a opanyina ono eye odikyereni ewo suapon mo eye Dr. Eric Bempon wonu so adi atodwa wonu de wo kyerem se sa tuo ya epanfo mienu ase yeboso mo bom betwam wono ensembuse bebre wo ho na Ghana ade ha dwe pa ne se so bi ka so de dwumadie bi aba ne anyina ya to adi akyire ye ne ya kase ye fro so a ne anyina ya to adi akyire kyese ye mmusa ho nsam ya to anum sane de ade kra be hye ye kon ye de se ye ko wie na afi ye tiam a eno na afi ne ani afi kyire ho ne ye kasa wo ho wo kyese ebre ni nie ebre na se wo nsembuse bia e wo se wo hwe na de nyina no eto ano
wohyia panyini bia wo so opritumi bia no abusa no no ayi wa no kama na atumi aboa na ba ye nye adansidiefo ese wo panyinu ka ase yo ene abusa a wo na wo kyerkyere mu sei ntia ba ne se na sisi a wo de nam ha yi na ye nyina ya husa de yeso betumi ahwe na elman no etuma fa ne tuma pa afra etu ono na asem bisa wo de nam ne se obeso obusa eye Dr. Bawumia ane owura John Dramani Mahama se ilevi ane eye betin tax no amuso mo bom betwam no wo mutwam a eno ano no yei wotwam a wonfa etwofro bi ansa mabiem ana se wotwam na ade twofro bi aba be sha anan enwo senkaye no sai na sibetie woso no de wo busa na enwo behia se omode anu ye no be ma ye animu ya ansa kura bona ebia bi aso na won komodie no akwa bibi owo wo tere se wo hwe eye ilevi ana afe eye betting tax na wo se eye ade se eka IMF fo International Monetary Fund for ya nei wo mo wonum ne akwakoje bosia de bo oman hu bra no o tie se ko mo hihye ye ho e ya pam ye no o makwose sa atwo ne bejeje ne atimanya sika de atwa wonum ka eti se wo ba na so wo ba betwam a na wo ba betwam no na de na bese o ka kire IMF fo o busa o etini nyina no aye nkomodi de opanyini kyerem se e wose ye firi ase na ye toto nyoma wose e bia ba be ka so ye wo adinasidie fufuro bi ana obisa se sidie fufuro ebi ni sai mo the public private partnership PPP ade baaye eno kura no still na no muntimi nya sika muri kwatwa amefo ka etituo na wo wodom no ebi wodom a eya ade se wo ka so betwam a ebe ye den pa so betimi atu sa na mo no economies bien nim say asema making no pre dey kan waka betting e-levy the conditions are IMF demand my conditions are yenko hwehwe revenue a the bit media ISF financing of the loan no omode mayen and e-levy and betting tax was a major contributor. E-levy ne betting tax no a major source of revenue you bet me accrue at the atrio musica no this time no IMF conditions no na more than first mo kwadam friends e wan ro gusu no jawoko we are still under IMF yaje over 1.5 billion eti yaye nkrata se kwen be fa so a ye de betua eka no eni no se yi sa taxes to if you want it sa to John Dramani Mahama so be Dr. Muhammadu Bawumia so be me bisa mu mienu se so mu yi ade no mu de be hyem ama IMF agye di se sikano ayeje no ye betua mpa PPP a public private partnership maye no initially no ayode any resource to the economy and any positive thing be ama economy no so why should I believe you on that grounds economists no ye pede realities and yes say proposals Adesimama eni awuti ye wono woye odichireni wo eyesuapo friend say CAF University mu Dr. Eric Bempo no na me sa betting tax ni say me nyigidie bia say wo mienu nyina obi aba obeyi afiri wo je mo kan bebrebe o say o bebi on be ko bi o mo kan o wo mo boa betting tax no Dr. Bawumia ne manifesto committee no na e chairman enyo se che mesa bonsu yes onu kro ya akotena akasa video so asante mantamu akwa se sa betting tax no Mahama so obo be yi afiri so no no ne nya adwen onu wo huni se sa betting tax no eye nyoma ni kwa se yeso bet so o mamia ntanu bebu nkofo emabru na be na wo manifesto committee chairman kwa kasa asem ya be kantem se minyini se oba bekem waka asem papa etu ontwam automatic odie di agro ontwam betting tax ontwam hute obwa otrei expose pan na committee chairman for manifesto oni ni ye manifesto onu ko ka so de Mahama kra be ko se onu si Mahama ko president mbwa so si se president pastor nyame bata ho so onu ya nya de wase so chacha na ye biodu o man na wo manifesto committee chairman be kasa asem wo ya na onu kwa em nwa so otimi trust wo sa twa wo nya atwom wo se cheme sabosu ye nya atwom ba wa ka be kasa sei wo so ba bo nto bi ka so onu bo betwam wo betoto na yampia ba wo committee a wote so wa twa de asem se betin mu ba mu betwam nti wa na otu futu ogu nani ko abontin se mu ntwam esan se mu yifiri onu be man kofo atwa no dodo na o se betin nya dwuma papa o se mabru ndi o mani di akiri so mo se me boa wan kan o me ka se me boa o kan me kra na asem yes story na mpa me kai nti wa na sisi mo dada no na se betin de na se no mu twa o mu ntwam hute o mboa na 11 so mboa papa ichechire mu ante
papa je chire mu no ni nyira aka wo akoya fa so ekotwa IMF woka na 11 yantia no mse ya dia yen kwa IMF ya ji wie ni yakoye ha mudi chuchu na papa we oye bajemba wa hunsem na obusabusa no ba de ya ne se wa mo twa no mo bo no mo makwa ne wabusa o wa hunsisi ya no ya kasan amobeka ya muso mo nsem youth connect o say where youth connect na youth connect aso ba so ma me kwa mbusa hunsem unso abetwam ye okọ ya mu wutini musa no obeda musa no oye program wode mic ne to a watu atena woko obeda kwa chekere ne se ma musa wasem ma betie nwum ko sa wo mo media engagement wo mu yi ebi wo kwa tire questions ne de send bu ebi mo so oba nu na bebusa ana ba bebusa yo nsem trofo nso mbeye na kasavidia wo mam ya nya amanyofo de na doso wan fra we obeda kwa busa no amanyofo na adwina kuta wo mo no hu aje so mu di an agoro no ebeye den because on ko interview bi obehwe kasavidia be favor no ana obekọ yes nti okonso no so de se de sa anom de asore no mko so ya sensen no ti se nkuruma na okọ etia na obia mu yenye ye okofo omamwa yen omamwa te kire nsa ne agu yachi no mu boye yam tu ana mo de ebedi agoro betin de anu abetwam masa ampa bet no ntwam oh mutwam betin nkwa de ontwam ande oboa ontwam youth no oboa bet youth no ho oze si wa say youth no ho for the fa one na je say wa wie yan mo mama ni na ho woni na wo so wo ye kwakọ wie kase ne wo ye da so amanyomu ndc amanyoko ni de abatudwa kire se peace part no nyade a wo mo besan wo mo nsan ne ensan ne kina na eno no tintini ntetia ni na ne se wo mo san sa de no na obia amanya hunu se o abaye beto no menkoye basabasa bia me mabasabasa bia nsintiasa ntiase apama amanyoko ni na akọ na ndc for cheso mo nsan ne ensan kina afia bato de no mo nsan wo mo haw ni na ne se ebia sipen wo mama adansidie se aban no nyina so ntu anamon na nipa o ma so twia na basabasa ne sie no yentwena so besi ne aban no ntu anamon enu nti ndc amanyoko no edin hihye bia ba se sa aban no betumi adisu nko ade a sa asomdwe nti ase apam no wo mo de mo nsa be hya ase anya sa apan de mo mpene ne empene kina esan so mo de mo nsa hya ase o omanfo mo san hya ase o basabasasi a omu mfi o mo nya hwe si yebeku obi ani akunu free yebepro obi ani apran fi na nipa ne nam ho enti na o mo nya ne enya kina chairman ema ndc amanyoko no Wura Johnson esiedu nketia ene de webetudwa papa no echire mu se Arsenal mbe sign santi asiapam asomdwe nti asiapam no acha chief justice nso asan bi etosumienu attorney general so nsan bi ena etosumiensa IGP Dr. George Akufudampare ono nso ensan bi sankofo miensa we ansan a pa se ndc amanyoko won be sign de enyomwa kanye enyomwa na bia party fufuro na eno nam so amakane UN senior governance advisor obenfo bafo agemandua papa eche se ndc amanyoko no de womo ka no ote womo yawo na se ono womo sumbom te womo ase pa nanso womo hihye womo de abasa attorney general nsan bi chief justice nsan bi IGP so nsan bi no eno de ono womo nya adwen esanse nya de betumi aye adwuma se sankofo miensa we ekuo miensa we enso be santi ase apam ni bi enya adwuma nti de ndc fo ka no ote womo ase pa nanso san nyina so we ne hihye we de womo nkomra bim. I can't, for the better part of me, believe that every 4 years, as a people, we have to go through this. Too much for us. It's really too much for us. Even though I have to say, I do sympathize with the concerns raised by the NDC. I sympathize because truly, it's not been fair that all these incidents that happened in the past were not properly addressed, especially if the president himself has set up a commission. And even if you rejected some aspects, what about those aspects that were not rejected? I seriously sympathize with the NDC, but those conditions that I've laid, I think is very unrealistic. Look, you want the Chief Justice to come and sign, you want the Attorney General to sign, you want the IGP to sign, and I was asking myself, why do you bring in these neutrals? Why do you bring in these personalities, these institutions? We are not capable as people. Between the parties, you can reach understanding. But you see, if you think of the future, think of the implications of such a move. That henceforth, you're going to have the Chief Justice, you're going to have the AG, you're going to have all these people coming to sign. I think that's a little bit too far-fetched.
Kane UN Senior Governance Advisor Obenfo Bafo Ajimandia Enamotinini. Adesima ma baby adri ye adwenkyere na ye de eto akasebo no so de ama wo na wo eye Facebook wona me wei na komesa plateau de aba wono ebutu eye dome kwabrenya na campaign na ja ejina mu a wo kyerem se yento aba na fama eye baumia ene odu anapo na omo ne betima ye Ghana ye ya te ne de no baba mahama ewo oboase ana also kyerem se hwe na Ghana fo anyamfom so ankoto aba mfa ma John Dramani mahama na won de oba pe Ghana amanie ne ye ba behunu to ono so dia wode enam enno sama ba edina enso kyerem se MPP etima bomoden omna eka o omuso matimi abomoden acreate nyuma makoma opepem aduonu baako 21 million jobs ana omutia so macreate ana waso obisa sana Ghana kra dodo yesai Ghana dodo yesai ana yetimi acreate nyuma 21 million jobs ana yasinka ya wio ani kwase kresu nyuma hu biem sanse nipa no efa ebrofa kura ena anya adwuma aye eti wono so kiremu se sabi mpedua so Dr. Bawumia angasa do so waye confuse atro no no so di ne de enono na akuamu aboaten ewa Bekuma Central ano no so de ne de atumwen o chem se Bawumia is breaking the 8 ana wachia eye Alice Asiedu a wono ewo eye nsawam yate osinyankopon hira no papa ne na woda eti mame Alice happy birthday to you enu achi teacher kwadwo teacher constitution e wo hwere mo ase ana oso kirem se Ghana ose Ghana amanyosem no wo se asundue koten edi hene na so aye no wawa bebre se NDC fo ba se won mo so katakata omania na asundue no ekoya bibia ho ye nyina ye num asundua anubu a wo se da ye ozo odi no wa wonti ase na so nyina amu ono omo ye de ya opposition na no mbeka enti wasere se Dr. Bawumia na Ghana fo hwerom to aba emfama no ene onabo eye Mavis nkansa buadu yo odoi ewo eye tema wonso ekiremu ese se obeto abapa dia mama mpanyina owo mfie 9 pedie ene katoma do owo mfie nwotwe wodi na ni wia o sa baba hunche biem oba no mebu nkontani ya watu atia no eno ano no Francis nso wakasoa wonso so campaign wo yede ma Dr. Bawumia a chese enya asem ketwa kora yaw Isaac ewo eye achimabu abo eno so kiremu sa Ahenkan FM ayiko ya ye ankoma K Foster so de ne aba o chese achim ayerebi ano ewo achimansa mansini mu no enya asem ketwa won mo enyina no ehwari mu se won beto aba ede ama eye amanyoku a odi mpuntuo ede beba o se mpuntuo ene yehwehwe ye ka mpuntuo so dia eno ane MPP eye mpuntuo nko a wono so die no eti wachia eye Ayerebi Senior High School Old Student Association for so enyina ewa hanom a ya kenkan ya mawo ajagusi yankwai ye nyina we su ne yamfa nkwai na omanfo etietie bia yedamase Alex agada shu yedase jadam choba monsoma dia tum antimasi one Madam Lydia womso nua ba manimpon da fom openyini kwasi owusu buadi oda fom owura buadi oda fom wachim jadam tinyambo 7th September mo ambe didi wo honum na munkoja no ene namfo na munkoja no nonkoye ne bra penyini ayi e wachim jadam womso mu tie kase papa yedamase ayi jadam choba womono no jadam choba dia tumani nti munkoboa womo ene mo amutie ni na Mr. Too Much achima bobo wo shimbe wura mu na yedamase mu ye too much